no ano and as a bra say ka wo ntema nka betimi a wo me emi na me be che se ko wale wo yira na asa nini nya enti de waka no mate ena prekope bra no di abufuo 7 rooms no adia me bra ne fa no wo fie honom no ene matia enko ye asore wo so ena me bra ne tamo ye no kikiri no de ba abusia fie o di fie ho bibia che wo ba eni bosomi ko kwa na oye no ene nyame adom wo de maame ne cheye ene wo de fa ne chefa no no de ma wo ba so ne ne ma emfa ene wo fa kokoo no sa kokoo no na otone ya maame behwe ekurase honom na me bra ne ho an ne ye ne ya esan ne ma no a da che won be sofa no enu nti ene o maame ko bu se nkwala no se wo munim hu bi na nhihye ye be na o ma hyehye maame no o ma hyehye maame na de esi ya awareja ye no e ba ye no maame ne te ha wonim woni de esi na sa di pabonfo a okotwetwa wo bra na ntirin wono so maame ne de kan no ya no enu mo mi nti kromu ho no mi firi ho mi nti ho no mi bra yare a wo ye mra e ban se me de ne ko ekurase sabre mi be wo private car or driver ni o driver no ti me ka cha mi be se me ba me ka yekuta me entimi nko enti ma me nto petrol mu ni emfa wo papa enko kurase na wo papa ye kramoni ya hwiye na wo free tope mi free ba bia metie no mra no na yesie no e ba se abusua no be ye papa enti ye ne me bra no e ko kurase ena me ma na so hwiye me ne koy me koy no ena me ti se maame no kura no be ma foforo sa abaje maame na free abrante ne nsem ama wo ma wale egu o ma ware ne egu awon wasam maame o dwene ma won tiase o ma ware egu na anya bia papa na ni sisi mo ye mra na maame sabi be me bia o betena se akase me ho odem bitimi no oba da se be ma ne boa oba ne bitimi adu ho adan na se wo kura wo boa wo ka bia ma mi jindi wo ho yes jesi ya be so hwe oba ne bitimi jesi ya be so hwe enti braba de betima braba de be so hwe enyumre ya e bo se ya say me ba ye na aka so obehia me wo me hia wa jiro e baba ko hwe e kira no ma be dia dance ye oba ne bitimi dia dance se na no e ya me enko medima for herbal clinic me ni problem wo bibidro da bi se wo se ye ko ne ye ko mie mu kakra mama mi ti no monsada fanta mi no bi da bibie ni wa eni akira menya dance ye di eni aduane tu ba me di dance ye ba me ba dodo be me na me ba dodo hey we say dia wote we kra bibia de dana kwam ha dia hu ne ma say hu ne kama enyumre ko jame enyumre ko jame obi ko jame esa me mami ko jame ko hey e ba se bu ye de na me kama no abo abre ma bejime mami wa ha ne abubu megu ho bibia ye se de bibia ye nkomo no kra mami ma no ehu mama me hu odwiri me wura ho kafra sabi me maame e wo no ba ko o so awo mu awo wudu me na me ye ka akire bedu papa bo se de o chia utikasa no tirimu yo de enye bedu jimifo ni bi o da bi we ye tirimu de wurade bedu pa mama bajo wo hunu bedu a wajimi da debi me am hunu bi da o ye guy na so otia me hu so o ye guy ekwaya me mano edma fa so no hu empanimfo se ade ne yira nate ma me de mra da bia enkwala nse maje wo mo hwepade ama me bra yire na ma me no ye wo mo de wusi wunim se wo papa wa ware ebra papa ni wu ye no ye pebisi ade aye ye wo ye kramoni ntie ye nse papa ye nse kofi mi wu a wo pe da no a ya do ana twa bibia so enna ye ye de na wotwemienu ebra na wotwemienu duru ya ye pe bibidi ayiboa ahoho beba no akola we ene tua o maame ne de o maame na wo so onim se akola we me bei ene tua se wo mo do mo maame na hye wo mo yem to wo mo no wo mo maame no
sika or de beni or no si onim so papa ware see the minimum say me papa say wa ware wa ampa me tu yenim say bia ye odia ye maame no o ko ware foforo no dey say obi ko ware a as obi ko wo no awo ate say awo papa no 2 years ago be a statement say bi to bo kasa ne wo kan sisi so den sa no asembe na ayere wa ha wo percent oh me mate o papa ehu me ba cho mate hwe ye wo fa ba ko anu o kan ye maame wo no 75 years 75 years na ne benya 3 years 104.7 na ne benya 3 years ne ba 3 years no ya hwen kwala no enuafo ye che wo mo fa ye che kwala no fa ye bra ba ko a yes I wo kra me no wo a me mbere uni problem said you wugina so dey pese menya wo so ba odi enya botre oba ma me say echire odi enya say nkoda say odi echire me sisi so tre tie na kra metimi afa ma wo hanom sa ma wo hanom sa wo nkoda mun sisi mo so na mun kata mo ani papa say o he bad odi mesro bi mate papa ye bra ba ko odi ka wu ye ne ye mema nan Opemsuo 104.7 bra wo wu ye no na ne yire nyim 3 months en na kola no wi university trade oh my idea yes Opemsuo ye bra no eda ya wo jasi akurase ni na bubugu ye si 4 rooms si so se nkwala no emfa my idea entin ka nya me ba we ba bi aboa ni gina no na ne ba nso gina ho se wo maame na eye saade no a wo hwe yie na sabi oba bi eni ho a wo hira ba yo bema ene kasam to ne ba so ye adwuma yo die wo mo ye no in fact me ra ho kafra yo bemena o papa akasa wa kire kwan a o maame aware fa asugu ye yemso ye de yaso atoto fom enra ye free from em cause ahodo e baaye ene nsem a nkofo e kire mu no meme de se me kasa me gidi a enye ye kopem se ene maame ne wa ha ka kire badu nso wa ha ka kire papa bi ka kire meme ye ka kire chewo meso me ye ka kire abradu fie wate du fie papa bi edi na me ba ya o se wa le be ye dwo wo de akiri esa ho wo de du fie bi esan pe eno de akiri badu ni mate papa utie se de wo papa kire kwan ya ono maame aware fa asugu ya unswa 45 years unswa sa ebi atwa wasum anasa obi apone hu bibia ka kire wo ana enane de di kan ya wo te ekwan ya maame ne papa aware fa asugu ye to me no dear mantra me maame nchen me se wa baako e friend mage wona matra ne nchen anti obi anim se me maame no no eti sa issue a me papa wi oka no imagine me so ho a wono na matra ne nchen wonte da mo tete me die me nim me sabi me nante da me ka ho asemi ana me ka ho me maame enhye me kutupa verb and someone me papa musilo mi tie me endane no me say asema papa bedu kan ye wonti bi da me tia ne de entwa wasu da me fa so me papa eja wale de uni mu asem me yisa enne uti o ka ho asem e kire me mama wada roma agia mama me mbra papa kasa mama papa kasa papa bedu kasa bisa wo ba no o ka say o papa yari ye bre bia me ba o me be fa ne ko Antazi hospital bi o bra na ko no ha no yes oni me wo fa boa me no wo fa boa de ne ko ye da no me ba be da ho no o ka tiam se kwaya wo maame nam so no se wo papa e de brani a wo no afa no na wo maame e ware no de o dwene ho a wo ntia se nam so ko kuja na ho asem beba Opemsuo 104.7 okay oluman usu nim se me ka asem a say wo kan wo maame authority say okay we kasa me ye be ma no wa wo me say wo ni wo sisi a me na sisi me gina mu ni me sie wo yes ye wo anya wo fa ase me wa kan kire me enti no ba manie ba ma wo fie wa kan kire me o say no obi etu papa ne ba ma no Matia fasa subo na kan the fasa subo very good what who ba ma na te wo je no I know what ba ma no enti se ma me kan no papa so kai se brebi obeda ho no bibi sa akọ so papa so kai
me papa who say eto de bia me betobo nipa wo hoi ensema na ya kan ekurampo no se si a bia ye kan ye nyi bia mfiri ma edibi be kan ho what you say papa atwo adwena si bibi so wo se wo kai bibi sa wo twa adwena si bibi so ama wa kai so wo twa adwena si bibi so de a me die na me nim se me maame ne me papa gya awale enie me bia be koso bia ye me asem a eye me ba case a me mate se me maame Edin san koma me papa kosi donko sa wale aye dai egu enti se bi previous me maame ya ade bia na echia me ko me maame ni chen ko kire no me say papa ti anadwini a wo beda wo nche no wo me enya ma asem o kan no me makoma mu de na me nim se me maame ne me papa wale jaye no and enti na maame ne say nipa ne wo ho na me maame ne say nipa no e wo ho dadada very good very good very good egu na wo nipa enti say nipa no wo ho papa afuo so to bo asma me eno de oji tum sa maame ne ne tran wona maame ne ne tran wona ne tran me very good ba me na ye engu ye kura wona atena papa wona na atena no me was be control. Mama, me walk now what is say? Mama, now what is say? Yeah, then pony nanra. Me shada would jina so ye. Mammy, what did he say? Hinewa, kosia hinewa. Sure, me mammy being so de hinewa. Your mammy, what I roma, a summer wukunu erking. Yen Trinitia. A quine bear now on a papa and tem fast what it is. Ipacho ma na nwene se papa no menini be jawa reda no feeling no da if it's what me free nyame na dia wajai me chen ada bi juada me kwafu mu bai me papa so na ninye ti mo ho no frɛ me sakoso abra nam se papa ipentuma no aduane me nim kunu no so nete ho enti ade be san wo se me se bra na me se me ba me de aduane si so papa no ma miska na me de ekoye ti me koye na papa se kosoa asam be na esi wo no kunta me se me yansi wo se wo de ensama papa bi de aba se wo so ntimi nwa na me de me sa hwe me bo na me se no se de na maye wo no kra na abo makon ma se me mfa no aduane na de na wo se maye enti enam no kra ma nkoto me ba ye na me kunu ho na me se kwadwo boni be na maya eninti wodi sika ma me se me nko no aduane na ade me nsa koma me papa ene eji usika na me de aduane si so no me ya me di me botom sika ene de no aduane etwe be ma me kunu no ti me ne tena se di nko mo anam se kwadwo na me hu de kro pati amaye me hu bani bi amaye na den wase me nwa semate ti me tena sia de me kunu yi ti a wo kan nyina no me tena sia papa ma me mfie mienu papa besiro bi na frem no se kwaje sane firi wo papa wona fa kwa ma papa wo fa se chief na papa no so won ha na me kwaje nsa no na me de koma no enti edi ba busumi nwotwe ansa na chief efren se kwadwo na den ma fro na me wo se me ni adaje wo ba he na obi sa ne se na me ba no ye den papa na ntimi enya asem anka ene chief no bisa ne se enti akora no ne tena ye mfie aduonu numu no enti wonye wo papa da papa na ankasa ene chief no frɛ ma no pa no ka kyem se me amegu awale no se me kunu iti aka se me ne bra no ne bede ni ena me ne na fa ayi a ma me enye no kore saa enye no kore saa wonya Matias ye wakasa Matias ye wo se enye no kore e wo Nyankopɔn anim ye nyina ye dan nyame ma me anya bia papa e bra wo sorry free kumase anmache e ba e kura ho ne de no papa be hu ye won free kumase se e ma no pada e free se adwuma na me ne ye no wotimi woye tankasi ni enti wo mu ana okotrek wo ba no obokoko no de amane kai na makobo edurumile bi na me yare papa yinie na me friends papa wo mo me ni wo mo tie me no no ma me tie nyina na otisen wo ya be ma ketwa bi na me se kodwo edi se kofi koko no me yale me ntimi nkobo se koko no so odukogu he ye hu me so matire nyina mu ho ayadwuma ama me ye wo mo de ni wie no papa na kwaje ye me enche
yɛdi nipa mienu asase ne yɛyɛ yɛdi nka yɛ maame santini deɛ sane yɛbɛgye maame akɔda deɛ eti maame akɔda deɛ no ɛna ne yɛ ɛkan eti yɛ wieyɛ no ɛna ɔka kyerɛ me sakoso ya koko na yɛ nyina yi nia wopɛ ɛna mse mayi na ana aso ɛna ɔsi akoso ya me paato na ana aso yɛ abusua deɛ ɛna mse mate eti mayi maame santini deɛ ɛna ɔsi ne wayi di a oyɛ ready amotu mama me say ebra ba na papa ba ekura obehu so ne be ma hyɛ dem debi mama papa bra mo yi debi to mama me sam mo ato so ibisa be yiri say me ba no ɛyɛ yaw no yaw yɛ me ba me wo fa ba wa wale ne da me ba jo asembisa meet you wa wale me ba ne da me ba ne yɛ fra ne yaw wa wale ne da oh sorry me pa cho me pa cho sabla ne de me ni papa ni gya ye mfie mienu na bra ne te pemenase na obaye wo be wo so ka se wo kunu ayi ne bra na fa ne be de da wo boa wo ka se wo fa ne be de da me edi pa na papa ne fa ne be de ya bas oba abu kasa wote wo na me kesi asam me say wa wo ba abu kasa wote enya mfie mienu achi ansa na me wale me say oba abu kasa wote wase wo papa o papa ba de ne nso aware ni gui ansa na ne ne kwotena na o ka se papa so wa fa de ba de da oboa de a na wo ba ne nso de o kan ye no oboa na enti ade na wo ba ne kan ye me say wo bai esi eyampa na mom aware ni gui ye ansa na wo ne ba de ni ne kwotena yesa me ne kora kwotena search e dey say wonu wo firi no ante wonu ote kuro ba akoso ena wo ba ma me busa wasem bi kakrai tisa me kora abrantie no hwe mu kora wo mfie nso san wa ani mu chen no enti sa oh ene me chen no bebre me chen no ena na papa na so ye no mai bi kora ye pe oh da bi wodi wani bu wo be say oh ya wo be ko be 50 years ya na 50 years ena wo mfie say sesi ameme wo 64 na 65 yo and what 50 years oba wo 45 years pa mama wudie na obi asabi wo free be ma ye busuem wo de o se ba de ni media wo free na busuem no free he na ne wati wo paza na wo ware na wo free na busuem na no papa kasa no free he mami ka chire bra wani na kasa mami o wa hima me ba chire mo so ye me de ade me wo fa ba wudie tu emos ye me de ade oh emos ye se ne me wo fa ba na me wo fa no ni yiri nua eye me ba na nsen me baba ku me wo fa baba ku abrantie yaw no ene di ade me no ba se papa yesi mi me di ade mi tumi kodi na mse wu nua no wo wu ni esi trana na ma wu tumi di ade me ba no na se ka kire metewase dia na se ma me wadi mojafra wa abusuanim mami ekwaya maami na faso no sabi mi ma ha megu nanim ase megu anim ase yeah achiche de wo so Opemsuo dodo ayi yesenso fra so atiase enka me meyi ye bibi kura no aka je say hey mu fro nkodo wa mo papa 104.7 me neja ware asase am ne ye wa wale oba foforo wo de amano a mo se ne ho ammo ka se papa ji asase no ma emaye wo se ne wan mate se bi fia won mu si ye no enko owu ye no e wo se maame no ye chim ne mama me no bie yo mama me nkasa pa chew abu ebra so a obesan abato bo emra me ne papa ne tena ye no ye adwuma ne bebre adwuma na ye no se de me si bre ye nti wono maame ka kire me se sasase no kwa me nyi sika kro ntusu nsa won fenche me efi se wo mu fie na koko ni wo me no mabetena aware ase aye se adwuma ni nyina eti na wo fa ye fre na jadu eno se akola die se woni bibi akra na de waya ma ye eburo ya dwe ni enti ase so na de woka kire me kunu wa enti ase ni se sa na so asase no na ye kwaye ene ye kodo ye enti ye do na wokọ na me na mete ho na me ye fuo no me ye fuo no wo sense bi man kofo ene wo bobo akura esi mu te na me se ye nti ho nti mame ni ti atwam eyas abu de wo ye no ha me o distract me pa mame mi busa me yiri asem me papa me pa cho
Mate. Yo. Wose na ye kwaye. Ene omo doye. Maami betimi agina nyame anim aka se wo mo ne si se afuo no. Maami ya bisu asem. Se me pa ache wo. Ejadu ene wose wo fa edema no. Eti ejadu so wanko school. Eti wono no. Eninti ena ye wode afuo no e ma ye se ye no. Wo ko kire no. Mimi di me kunu na chi ene wo ko kire ya asase no. Na ye kwaye. Me na me ka kire wo. Ena mo si ye. Ene ye si ye. Ene wo ka kire ye se afuo no. Ye wi ya no se akwadwo afuo no. Chem na me ni me nua ba mfafa na so no yire mfafa. Na nkofa ensem bi amba. Me kunu ne ka kire ne se agye se wawu. Ene afuo no obeche. So mame wada Roma misre mi bisa efo ya wo mai omonte omo ho ase a aba ha sei no efo ne die na wo ka fa ho efo ndie mo ka ho ne se papa ne mame wade me die mame no efo ne nsuo ne danta mu sei okay na me de wade mame ne wo soro ena omo so die wo lord kwa no so eti ono no wani abusua na achem ma abusua ne die ne di kan ansa na me kunu die no atowa so ansa na me die na metwe nsuo mako eti me wade afo ne mame wiem to sense ye no ena ono ne die ne galam sei si mu wo ba ho be ka kire me sakoso ya sesi ana garam se yesi efuonu enti mi twa bi na mama me yankwa ye chie no de o mabosen kro me se de wo mai ntu o mo ho ase a na me ka wo kra no aton no de na wo kan fa ho me de me ka fa nsem kra ne so mbeje wo ma de me ni su to me papa dan ma ne ma don ma ne ma adanse ne hwan me pa cho adanse ne wo wu nipa na wu hwan ya me pa cho Mr. Nochi wo no kra ne ka kire ne se senka wo de asase ne me nu nyire ka bo mama hawa ne ma dia enya dwuma e kire se wo be ye mere no wunya kokos ka bi eni nti no ka ibia di ni wada Roma wo yire se eye papa ese kire kan se asase no sa efa ho na ne yire aton adi no na nka ye ne madia na na wa hwe ama maame aton a ne mbai wa mo kapre ana wo ne wo mantena se anwene ho ansa na wo moton mami so be ka se me bra no de fuo no e ma ne ma oye turofo ade ntia ko mami ntiro me bra ne wuye mfie nan nie wo wuye na afe no ye trase no me bra yi wo hobi mi busa me be se kasa mi busa me se e die e na wonim e fa papa ne ma ho e no so papa e wo asase bi wo adwesena mu ho no enam so de ma hwan e do so de amane yire se ne yire ni di so enam so ko gwenti mejema e wasa mejema wa na no se da mi busa akwa mate papa mama me mo akwa ba odi de say e fere me opanyini kwa mi fusu wada Roma wo ye di en wa busuanim me pa cho me mama ni di papa yi mama ade nti nyina ye ne ano abusua ba ko wada Roma asama ekoi meet mienu ne miensa ntem bone tofa mame yo he mama da wase em se aware na asem de me nko ho be fu kakra ya na aware ne ka de kakra be ka ho na eye no kure de papa ka fa aware ne ho no wa ye busuani no eye no kure chinyi se kuromu ni nyina osimu a obi ya be ka jo yenko ye ni mo na mom de me no se sa ase no me ka ho asem no efiri ye ne ya busuan no e ase ne ya busuan ne di ade okrum ho nti ye na ba akon ye fre no open maami akosu afoda ono na efre me bra pani no ka se kwadwo ense masase ye dai so obetimi aya ye na mabrewa manye bi edi enti afo na nkasa na omka wasem na me bra wantuso nsa maami na ampene se afo no oye na wama de bi edi na se kokoro no wo asase na dawo enti mi kai se ye di me bra finshi ada no em se maami ne mai ebai ne abusua ne nyina ye hia enti o ko pagya ho asem bai eye ye maami no de otana na mu akosi afoda no ne ba pani odi na ade e ka kire asase no sabre me bra ate ase no tu no galam se amana ka asase no kuma bi enti on pese ye yi kokoro no firi so na abusua no omfo ma de me se ho no abusua ne nyina ahia to je ampa sa asase no me bra maami na amfa anche no le mo wose oni di so e de nyina so akoye dipa ba akun enti ye de adesrede esre abusua no se yesre o ma ye nyina ye dipa ba akun ye yire no so aye kunani ti papa ne se kokoro kakra na wasase no so no oni di so se kokoro ni wu a omfa abusua na asase e ma wo abusua ne nyina gitum
say ye ni amane nti ye no koko no de ye de ama no oni di so kopem say koko no bewuo na wo de abusuan asase no ama wo mo ye opani apia no a me fa say otena abusuan no hobi na ni nua ba odi ne maame na de no nso ewo hobi nti ye kan asem no nyina asa nti na asem wo na me bra pani frɛ me say ne ye ekoni na apia no a wo ye o mabusuan na baba na mane asase no o mu hia o ma de senti ni say asase no me bra tu ne chefa no a ne maame ne de ma na odidi so na maame no so o matu o mu de na kakra na aka no em say amakoko no enyam to mbe say o mu yifiri ho na mo da ne asase ni nyina no mu dua me beto de to de no agyen say koko no so nwa na mama ya bo akire de ama maame no ti maame ne didi so nti ye abusuan no ye mpeye ho asem ye nipa ye wodo se ne me bra pani kan ye me bra kuma no ye ne abusuan no papa no ma ne nyina atena kama nti ye yire no ye ntimi enkoja de ne mfiri ne nsem sa bra ni kuro de ma ne se onidi so nti omane no koka so ba ne ti ase a abusuan de ni amane papa mane nsi hwa na se ne ti atwam ene asase ne yaton galafo adi sika baaye bibisi mu kwan se mu be ma mu mai sika bia na ama me se ntini se sika na ye ba mu no ye de ama oba no a sika san na mo de ma oba no 40,400 million 40,000 Ghana cedis. How many acres? Abu obekwa kwa kasaki na ho wa abontin o to bo wate say efo no kra mia no pa de be 80 by 90 80 by 90 let's say 100 by 100 mame wasase no kai ne kese asase no yen ka no kure wa ha sei eso be say na yi nyina be say 3 acres ene ye chemu into 1.5 bia de 1.5 na de mekunu tu ye no na no ni da ensuo ho saa ene otu ye eti de call pampa so no me phone makom na nsan eti edi se me kohunu se efo no de aka na se na efo kura sa ha se kura mo kura dinka obi dinka edidi ha wo mo dinka atoni bi edi na ka wo de no woton ye wunya sei me de ndie me to ne ye wo hene na mo ye ntua me ka anwie ti o mo ma wo sei eti wo mo ma me 50 million na 50 million 5,000 nka me de kwa ana me de kwa je how many plots 1 acre sa half enu 1 acre any amount 5,000 wan tua anwie se wo mu tua kakra na e de abela me ye tua na kakra na e de abela enti wo hene ne ka kire ne se o ma ne face ka ne mame asase ne ye ne dia asase ne ye ne dia mame nanka dia na wo kan wo ha adwene abu sorry ko oh beka mame sorry no ntena ba bia wote no sorry betena se so papa wa ha na chirimu debi nso aba wo so na ye de men penisa men afu na wo me se bi mintimi mfase kan konkodo afu kan wasem ye bre na ekọ me conclude ni se asem bi wo na me papa ka se bi nya menene enya adwen tobo ye kan boko na papa na ekasa de me papa kan se bi mpraduasa me ntwena no enwo fom so hu yekuhia badwafo mu nyina no isi asem po isi ho any saying se busua adwapade no up to now Islam som no yewu a yebie adwapade so de mayema up to now ye papa ni bibie ni ho se na atade ba akokora me kwaku obu amete ominim yes what dey yen ka koko no fa yen ko ehona me papa yi etiase se ema opani wusum nyina atiase me black collins a wote wo yi etiase wo ye available ono kan se bi asema nkwala we e kan no koko no kura no ma me ne tia eye kakra bi intinu se sa no mo ka de a me de nko besere se kan nkwala no kran kan yemfa mama me nam se da bi eye dua ba ko pekra na aka koko no so a ye beje abusia panyini collins obayi kan sa yen ka no kure collins any bread papa bra me ba cho sorry mama papa collins net way ofa usunsu wo ho opani usu papa ensema eye abu eye waka bi eye ensemi nyina ye wanim sem obai ana wunwen ebra busua hia ye no otimi kan sa asem no se kokko betem kura mpa mo fa o ma de ma omo obai kan sa ansa na obeto aso no obai o kan sa me pacho de bi an kan sa obai an kan sa pacho de bi jo wo kan me pacho de mi ofa ene mi ofa ba no e kan nyina
na mo fa di kaka fa bia en kure se de mo fa kan no na yehia se de ofa no wu ya yehia se ye bibia wie na yehia no ene betom de betom na chese asase na nkasa no enam se eni asase na nkasa me ofa no ontusu nsa anye se asase na otusu nsa ye ne dia eya busua ene okogye enti ontusu nsa ebeye asase na be maye papa entusu nsa ma mentwa me ho ngye ma prato me ba ya ye beto aso why